mote me nkase a na me nso na mani age me nene me ne mo betwetwe enkomoyi na saa ye nkoma ye betwetwe ye friend say abotre to bu wase na bibia no a obekasa wo ye bia no nya abotre ma no efise se wo abotre a utumi di bibia so nkunim de ebedi nkan a mebe cheche ma mu ohu no o de se oba afefra a enya da no anu wo me wie na afem na me de mensam no e de awuram no ate ase edi mre besa aboso me nkono ono nso obebre saa esan so abotre nti no ode awo akwara no wo no a nya da no anso eno no so osoro nante ye de nkakrakra no wo butu ne edane no ne ma ne tra konwam ne de ade ehihye no mu ne aye ne tata tutu ya ben sa akopem bra afedie ono a adi benyini onyini wi a afe ne na no ate no tumi kasa sa na mom yenye ye man ni yenyintum se yen de ye yenya botre to boase ani ahobrase ema ye ni ankasa ye mayi a ebekoyie nanso pesa minkum nyane ade sesi a obi apese onya ne hunti dabi enti ene de mede ehye man se ade bia ne ebeka se yesu a mo de momianto ye boase nsua ne kakrakra enyi ntum se beifo na eye wo efise bibia ni a nyame o hise de to ho umfie nson yi a na eye se obi na eye wo ena afa bi nso a wankasa untu mfa nsa we nso enya dwuma enti ene momye hunu se yesi ye to ye boase ni esiesie gana ha se me a afa ka metoto ewira ne noma agu batwasa no afa de me ntu nwu bio we sisi waja ne de ye we sisi waja ne de ye enti ka sa abotre wi ebema oman ne atumi akosoro aye prom tse de wa koduru obi kroso a na wani age ho no eye ni aye mani enti abotre ne hia se wo de hwese wadofo mpo aye sa wo twen se ensuo nto ansana nyame wo bra wadi to nsuo wo bra wadi si oma epeba enti nyame ahise bibia nyame mpo e wa abotre enkantom ye nipa dasani ana obi wo a wonya transe ape so yeso no de ade we a wo ye de okoye we no ana be ford ni ho baji mu pato se da bia no uji baye di agi baye di a obekatiri nyambotre se onyame nkunwo a ote asefo oye kwa na de bia no abotre nso etumi tutu emepo abotre ema nipa tumi nyini che abotre ema nipa nya enhunumu efise se yeni ayeti hei na siasi ye begina yemu ni ankase we firi kro we so ni nyina ye nya botre entoboase ne odo de maye ne a na si ye kukura de a wo de fanse ye kukuru ne nipa ne doson ne we so ma frato no akaje se munya botre so nya botre ni nyina so mu ye ne kukura etumi eyeye enti bibia no abotre de hia ana wuwura botre no mu nso a eso hu se nipa we ya menni nante ebi ono na koma ha no asa wonya botre ma no ento boase abotre ane ade ye bibia hwese ekomdi wo mpo na wo so de aduane siso hwese de esi to ne boase na huru na ben na sabrin ya da wudi nso obepoto no wachecheche ho no ma wudi nso a nyesa kom na ade wo ni nti na ade nya ba sisi ohinum no wanum adu enye yie enti ade bia ne ye abotre ento boase na so utumi nya we dia a ba bia mboko bia no mboko akodu ne ye be ye we ya akopem bra ganafo ebe koso akoduru animu se ampara kwesafo de onfane man ni agro ye ka amohu se ene ade bia obebeye bia no enka se ana ba asesi yi enka oso yesei ka oso difa ha ade a atia no ne ye eche nanso eche ento boase beba nti mwa wire semu se de ye wei eche kra gana ento boase ani abotre ye nya nkunim die ebeba mai ochena se enira ne ehu a enne de
ye breye ni ase ni atu ye bo ase ni ehunu se ampara nyankopa obo Ghana for no owo abotre ena yenso so ode ma yenso ye wa abotre ena kwesa for no so edi animo no ono se di abotre efse me fi ase no a ya meka asa me ye no ma no me di abotre ebi sai na bi ye yie me dine sa ena hwede akoduro enti wonso obra se enye papa pacho sesem ade bia nso a we ye opanini na adu besi ano no pacho so nso obra de papa sesem na munya entoboase wonso so oya de ne nya kona koturufo na ye tufo a ye tie efrise abotre ene ye de ye ade nyina ngasa me mitisei me ameto so aba na so obehu se obi abekana sam kire bi na bi nimu tumifo a mitie efise nya ba akofo nko a ana adwene ewodi tiremu ebi o sapa enso so na adwene kuta no esere panini de enti ewiase abrabo a ye boyi ene nkunimide epese edie ehia abotre na abotre nso eye mu obi a so obenya nyame no emetre ne nsa entu akoma so ne ye hu se de ye na wo akwara panin kasa kire no nya wato obo ase ama no no wanko keke bi ankire no panin so akwara ne kasa kire wo na se no so enya wonso wato obo ase ama no ne tese ye we nya no ye ku yanim ebeduru brebi yes Ghana de okọ ha asomdwe man yo siase wo mo ye nyankopɔ man Christian nation enti ne me amedi animu no ma wi ata so se ma botre medi betu nsuo wo be kan me meti wase na nso ba kan na nso watemase eno ene edibu man enti na mo se kabi ma men kabi kade wo pe na men nso men kade me pe na nyesa me kaka wo se me ye otamfo da bi ebasa abotre entumi maha da nemu yenim se me di animu na me makwese obi a bi pia trog no se munya mbebo mo mie pia abotre ebe wie pepepe yo yadamase kasafo farbal tumia na me di amano odo a o magana fo ane animu nyama nya me di amano enyina no me sire nya me se onto enhira engu Ghana fo mpanifo nyina so emrante nyina so emaba wa nyina so ni ehunu se ye wo onwan papa bi mu e wo Ghana Africa say African star model for Yusuf